ma ha learn se twi ena ne yede Ogyaw Nsɛnkyerɛnne ho adesua ena ɛbɛrɛ yankwaje ebe ne yentoa so ene ba yede bɛrɛ no ene se yɛrepae wapempem no na yɛrehyɛ ukom den yɛrepae wapempem no na yɛrehyɛ ukom den eno de no den ne Ogyaw Nsɛnkyerɛnne Ogyaw Nsɛnkyerɛnne kyerɛ sɛ yɛgya atwerɛde bi ɛwɔ asɛmfua bi mu eno nti yɛde Ogyaw Nsɛnkyerɛnne hyɛ biae a yɛgyaw atwerɛde no anan mu ma ne di dwuma yɛnkwa na yɛnkɔhwɛ nhwɛso yɛ obribi te sɛ me ne adaka ne adaka yɛde bumu a ɛyɛ nadaka madaka ɛkyɛ sɛ yɛyi atwerɛde bi afi hɔ eno nti yɛde Ogyaw Nsɛnkyerɛnne aba bɛhyɛ hɔ sɛ ne bɛyɛ a ɛbɛtɔ asom nti yɛwɔ nadaka madaka nadwuma madwuma nafu mafu nani mani nadamfo aba bɛ nadamfo ɛsɛ yɛde Ogyaw Nsɛnkyerɛnne bi ayɛ den ahyɛ hɔ madamfo yɛde Ogyaw Nsɛnkyerɛnne bi ayɛ den ahyɛ hɔ nti ma me wo so bi uma madaka nadaka madwuma nadwuma mani nani nafu mafu nadamfo madamfo nese ni nyinara Ogyaw Nsɛnkyerɛnne ɛwɔ hɔ medin de nana emisa ayim aha yɛ learn suatwi yɛbɛsa so de foforo abrɛ makra